years na me nyana asase so me nana no nyina beba Agyaku 145 ente so 45 ya de minti so ya go so kra besa abebia anka eye na ususu se ye de fa se de wuti twesini a wuyi asese mamamfo ni die mu a 145 sabro benya sen na de didi anum nsuo mpo ene ye petokra na menom amenom fi se o dia obi ankamfo enye chocolate ba na bere wa kura kusunu yo ye hwe enipa dodo a o memu sisi o mo pre na aso ho ye ni bayi afi no wu yi sa kwa we na no wo mfa so ene me bi se o mo da na bi sa bi se na o ka kire ba ni se ayefe ye ma wu afi ne ya na akoye enwanu asenchin esuoti ko sa aso o boss on say abra ye ti ase ene se ye kaka ye ho ni ye dodo ye ho o ken kan kiro sem kro se mo mata ken kan afutuo ne nkyerɛkyerɛ kɔpem sɛ me awurade mɛden meba na ɔkase afutuo ne nkyerɛkyerɛ a menni ni sɛ nipa baako bɛtumi akɔtena sɛ wotumi ho fono makyerɛ ɔkyerɛ nipa kuo yɛbɛkeka bom titiri wo sɛ de ɔmo yɛ sɛ asɛm ba kyerɛ na na sɛ nyame adwuma na yɛyɛ a yɛde kɔ afiefie mu nyinaa so sɛ asomafo ho ma na ka me ate asɛ sɛ ɔkoro no ba mo so a mobɛyɛ me awurade madanse Jerusalem, Judea, Samaria, and the Akopas, Yano, and Yamikuma, in town Fantanafa, who did the warning, the Sabi, Yatchina, or no, say Yamiki, Katrana, no, who got in the Bassas, no, who do a ball. Now, what they need, Aman, now that's one also, Anya, Rabanti, yes, Yamian Seminole, on bedroom, Amabubia. It's our candidate. I'm going to question. Let's start. Oh, Abasanum, you have a main fan not down, and I mean, not down. Ghana will be industry. Be a video dance, yes, a papa no yama menum penufo, baby, mam doku, be a baby, and ye drew ye so, ye, dear baby, a pija de good year, yesterday, Abraham, or you see them, yes, you do be la someone, Afranenum, Chiwa, Katarim, Papa, and baby coaches, and penufo, but a number my grand, probably to move a car home, not just said, you be a if you be any Jew, Agya, Ubi nim the aquatic by the woman, and now Ubi nim boy, Anna, Agya, and Penfu woman do one in an a cobase, Yatiatana. Na, Sabi, yes, mamma of Ranoqua, and I didn't say now what's right here. Na, I thought there be a one real because I Yagana Mofra. You say, oh, telephone, Nebia or Yedi or Nancasade.
wɔpɛ na so ne nyinaa mu sabi o obɛdaadaa wɔ mu na wobɛkorakora mu nkakra ɛne sɛ sini adwuma ne yɛ nte ne nka bi mu a me nua no yɛ YouTube yi baayɛ ɛyɛ me nua ne nom ɛne ne dɔm nante ne mmabaawa nso boaboa wɔn ho ma wɔn asoso ano a yɛduru baabi no na mahu sɛ daabi sini adwuma no nwui still nkurɔfoɔ frɛ me aburokyerɛ ne ade bi kasa bi su ade na moyɛ saa mompɛ sɛ yɛni bɛka kura mu ampa so tukwa akɔ menyimani gyina ɛyɛ ana ɛwɔ bi no so nti na ɛsɛ mekeka me ho bom mfie mmienu ni na mebɛkae sɛ ɛsɛ sɛ yɛsaa de movie industry no ba na nkurɔfoɔ bi sɛ ɛnya ade kura bɛtumi aba bio ɛdi nkan sɛbe bibia a akyea no yɛmfa da koro pɛntene no ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ firi baabi wohwɛ sɛ deɛ mene wayɛsi ne bibi deɛ no mu astate tabrighter yɛba Agyakoo bɛtwani na wohwɛ sɛdeɛ yɛtwa yɛwɔ abɛ so hɔ sɛdeɛ yɛti yɛkura kyɛ sɛ obi ti baabi na ɔyɛ Ghana ne kura ne n'ani ayɛ dɛ agye nti yɛahyɛ aseɛ saa bɛ yɛ aburu nsuo deɛ mu sɛ yɛne bɛyɛ kɔkɔ ɛnkyɛ ɛbɛsa ayɛ buyamama efie biara mu ɛfa pan a efie biara mu sɛ yɛ maame no ne yɛ papa no mu ntimi nkɔ YouTube no wɔn bɛtumi anya bi ahwɛ no efie mu ne nkɔyɛ sɛ planteɛ no mabaawa no